ye bom paye ade nyina so tumfo wona tumi ne kasiye eye wodia eda wasese ene nso o me ye kwan me ya ba wanim ene me se ya ba ye be nshira nsa ne yakọ eda wase e wo Yesu din yimu amen. Ede Nyankopɔn kasiye na asese ne humobro nti da bia ne ba nanimu a odina kwai akire na afi wotenetene yen so se de beya ibenya nkwaje nso e wawrade anim enche bia bonsam ho adesua de ka se ye ka kebeka bebre bi se ne ho nsam dozo pa yi Bible mu enso ebia ba kwa na meni be mu na afi de di asi na bre se mu asa nso ato aso ye hwede enti a ahomoni bi ntimi ntani pamu di enti ahomoni mu bi wo ntimi ntani pamu no and as omontani panyasa omontimi omontani pamu and pese ye ka why some evil spirit do not or don't dwell in human beings, why some evil spirit don't dwell in human beings. The entire ahomboni mu bi omo entena ni pamu edi kai aka ahomboni ho asem bebre se ahomboni no ebi ti ni pam ebi nso enti ni pam omo nyina de eti ni pamu o the entity pemu omnyina ya hombone omnyina no aye fallen angels na Onyankopɔn to omo twene efiri esoro eba asase so no omo ho asem ne ye ka no na se ye ka bonsam ho asem a ya na eni se ebia yakoma no etu bebre se nyina ne se yikura se de wade se nko ade a eni se esuro bonsam ene na hombone se yikura se de Nyankopɔn wo se nko ade a ebi se Onyankopɔn asɛm no ene be kyerɛ nsa de obonsam otie de wotimi ye ene de wontimi nye ekwa ofa so ye ne niema ne tricks nyina ene de enso ye ya ontimi de ye ya ono wontimi ye ene sade ebe ya ye nso ibenya tumi de atena se ede ne so nkunim ne nyina ne se ye de ye ho be hye Nyankopɔn ase na afi yakwaso aso Nyankopɔn ase modern eno pa ne ya ho oden se obi bia de no be se Nyankopɔn kase na se Nyankopɔn atimi akontrol obi a na Awurade asɛm akoso aye kronkron e wo ye obi a brabom se yakoso aso Nyankopɔn ase modern dia a obonsam nye ho kwan eno ne ade atwato e ho pa ne emfa ya adwene ensisuo na fi always keep Jesus as the king of your heart emre bia de ma Yesu Kristo no onye wo hene nko a o wa brabom na nasem enkoso a enya osutumi ye ma Nyankopɔn asem enya ye osutumi na ye hu de sese ye de mo me mfanse obi an fanse na adwene mu pa ye pa de nye se ebia obonsam no ni hu ohu a se otimi kura twifa Nyankopɔn asem so da bi ti ye no Nyankopɔn asem oyi mu na Nyankopɔn na e control ye de a ebetimi ene se ekwan bi so no yeguso esi obonefo no kwan ya no ade wo se ne sia okay Colossians chapter 3 verse 16 so mama radio asam nchen bebre James so kan so James so se monfa mo nsi Nyankopɔn tumi a monfa mo nsi Nyankopɔn ase na mo nsi bonsam kwan na obedwa ne afiri mo nchen sa na radio asam aka ko se ye po ye mpo obi antime mfa ne ho nsi bonsam ani ahon bone se obi a wopa upo mpo obi bia antime mfa ne ho nsi obonsam na ho bone. You can't hide yourself from the evil spirit or Satan. But somebody can hide you. Obetimi ediwasie obonsam amana yiye. Na ene ya de ntimi mfa ye nsie obonsam. De mo betimi de adwene asie no. Adwene wo yetrim de obonsam onim adwene wo bia yetrim. Onim ade obonsam enim obi akoma mu. Na de ye ka ne ho asam oyo tamfo. Se de ye ka nyina no anya se bia ewiase a yebetene mu am ye ho adweye nko a ko se wiase yetene mu ye ho adweye kura na wa biye nemum daache nkwaje na eba no heaven na eba no watena ho pen onim se de ahoda ni ho ni munyam se tie onim se de eho ani gie wo ho edi wono oboma ni bebre se oni onim se de omo de omo so omo nka obi omo se heaven omo nka ho nemum ye ne Nyankopɔn asiese heaven amaye tindi obeye bia wo obesu kwa bia no obeye. But I say, Yakoso adi and what Nyankopɔn asam so a yesi ebetimi de adwene sie bonsam onini yetiri mu asam onini akoma mu asam but
onyankopɔn de onyankopɔn nko ara na nim enipa ma ya akoma mu nsɛm ɔkenka nyame asɛm no Second Chronicles 6:30 wɔsɛ wa tie wa ankasa tie no ɔsoro wɔtena bea hɔ na fa kyɛ na ma onipa no na ma onipa sɛdeɛ na kwae nyinaa ɛteɛ ma nipa kwae sɛ na sɛdeɛ wohunu akoma mu no na wo wara won kwa na wonim nipa ma akoma mu won kwa only you onyankopɔn kwa na yɛne yɛte dɛ ma sɛ obi a ɔwɔ ma sɛ no ɔmo bɛti asɛmpa nyinaa no obi anim akoma mu ti deɛ wɔ mu de onyankopɔn kwa na nim ɔno kwa na hwɛ hɔ onyankopɔn nim obi akoma mu abere bia nti yɛmfa nhyia adwene nti afei yɛnhwɛ deɛ nti a ɔbɔnsam ontimi anaasɛ ahombɔne ɛntena ebinom akoma mu ɛne yɛhwɛ ɔmo bi nso ɔmo bia ɛntena nipa anaasɛ ɛntena nipa mu yɛ no nso sɛ yɛhwɛ reason no kakra emu baako ne sɛ bi adwuma ɛdɔɔso paa anaasɛ bi adwuma so ahombɔne no ɔmo nyinaa ɛni dwuma pɛ na ɔmo ahoɔden nyinaa nso nyɛ pɛ obi ntimi nsɛ ne yɔnko hombɔne ntimi nsɛ ne yɔnko hombɔne because ɔmo nyinaa yɛ spirit but ɛnidiso wɔ mu hierarchy wɔ mu ɔmo mu no demonic world no ɛnidiso wɔ mu ɔmo nyɛ pɛ nti yɛhwɛ no nso na ebi adwuma so paa yie paa na ebi yɛ busy ɛwɔ demonic world ahombɔne wi ase no ebi yɛ busy papa na ɔmo busy nyinaa no ɔmo busy ɔmo yɛ nyinaa no sɛ ɔmo yɛ bɔne sɛ ɔmo de bɔne nkoa na ɔmo die bɔne nkoa nti sɛ busy sɛ yɛayɛ bi ɔmo ayɛ busy papa bi a ɛyɛ ade papa bi ho busy dɛ bi bɔne nkoa sɛ bɔne nkoa ɛne ɔhaw nkoa deɛ sɛ ebi yɛ busy ɔmo busy na ɔmo yɛ ne nti no ɛne sɛ deɛ ɔmo dwumadie so tie ne nti no ɔmo betumi atena nipa mu but ɔmo ntaa ntena nipa mu ɛyɛ no nso na afei nso ɔmo sa deɛ yɛkan ɛnkyerɛ sɛ ahombɔne ntumi ɛntena nipa mu nti no ebi ntumi ntena nipa mu nti no ɔmo betumi de adwenbɔne aba nipa abrabɔ mu meka ahohom a yɛse ɔmo ɛntena nipa mu no nyɛ sɛ bi ɔmo ntena nipa mu ɔmo nim fa adwenbɔne mma nipa ɔmo betumi de ɔhaw bi a ɔmo pɛ biara ba nipa so ɔhaw bi a ɔmo pɛ biara no ɔmo betumi de aba nipa so nanso nyankopɔn na ɔka yɛn ho nti nyankopɔn na ɔdi ma yɛn nti no ɛna mmere biara na ɛma yɛte sɛ deɛ yɛtie yaa nti yɛhwɛ no nso ahombɔne nyansa wɔ hɔ ɔmo nso ɔmo nyansa ɛna ɔmo tumi a ɔmo de yɛ adeɛ de sɛ nneɛma nti mo yɛ nkasa ahombɔne ɔmo ne nyansa ɔmo nso wɔ adwene a yɛde adwene ma nipa na ɔmo adwene a ɔmo de ma nipa no ɔmo de di bɔne paa nti yɛmfa nhyɛ adwene mu sɛ ahombɔne nso ɔmo betumi de ɔhaw bi a ɔmo pɛ biara aba nipa so nti ɔmo deɛ bɔne nko a yɛsɛ bɔne nko na ɔmo di o mo yɛmfa nhyɛ adwene sɛ bɔne nko a na ɔmo die ɔmo nyɛ papa nsɛ bɔne nko a sɛ ɔmo yɛ papa a sɛ ɔbɔnsam ɛne ahombɔne ɔmo yɛ papa a deɛ ɛbɛfiri mu aba no bɔne nko a na ɛbɛfiri mu aba the effect will be evil sɛ bɔnsam ɔyɛ papa a outcome no adeɛ ɛbɛfiri mu aba no ɛnyɛ papa nti wotu na bɔnsam yɛ wo yie ɔbɔnsam obiebie kwa ato ama wo a oni free lunch biara wɔ hɔ bɔne na ɛbɛfiri mu aba the effect no ɛbɛyɛ bɔne nko a memfa nhyɛ adwene mu na tumi aboa yɛ paa yie paa nti ahombɔne deɛ adwenbɔne nko a nyankopɔn ne n'asɛm nko a na papa biara mbɛyɛ biara na papa bi ɛbɛba nipa babom biara na adwen papa taa akyire ɔbɔnsam deɛ papa bi ɔbɛyɛ biara adwenbɔne taa akyire nti yɛte ase a na afei yɛhu n'adwene sɛ wɔn deɛ papa bi ɔbɛyɛ biara no adwenbɔne taa akyire na yɛnhwɛ yɛwɔ evil spirits ɔmo ntaa ntena ebi mu no saa evil spirits anaasɛ demons no anaasɛ unclean spirits ahohom ɔmo ho nteɛ no a efi nko a na adɔre wɔ ɔmo no saa ahohom no yɛdi kan yɛ ka ɔmo ho asɛm bi akyerɛ mo dada ama mo ho sɛ yɛwɔ ahohom a ɔmo tena nipa mu saa ahohom kɔ no amu bi nso ɛntenam ɛm sɛ deɛ nyankopɔn ɛnɛ yɛnkɔ yɛhwɛ deɛ nti a ɔmo ntena nipa mu ɛne wɔ mu bi na afei yɛtumi aboa yɛ didi honhom a yɛfrɛ no sɛ owuo ɛm sɛ honhom a yɛfrɛ no owuo ɔno ankasa no ɔno ɔni ne ho adagye owuo deɛ ɔno ɔboaboa dɔm ano owuo ɔyɛ honhom ɔno nso ɔwɔ tumi kɛseɛ paa ɛne ahohom a ɔno ɔmo ɛredi dwuma nti ɔno ɔni ne ho adagye sɛ ɔbɛtumi atena nipa mu ma no ayɛ yie sɛ ɔyɛ spirit but ɔni ne ho adagye nti ɔntumi ɔntena nipa mu saa nso na asamaadɔ nso ɔno nso saa honhom ɛfɛ no asamaadɔ ɔno nso ɔni ne ho adagye
So ono be obetani pam or single person bi mu forever and our tani mu da akopese obewu da bi enema ebesa ebedos bebre ndi wo munima dos bebre pa ye pa to wo munia da age ti wo ka Habakkuk chapter 2 verse 5 for mo twere am behu say owuo ne ahom de wo munia mo da age kura de ahom bone honhom bone ye owuo ba mo owuo ontimi nta enipam enya se ontimi o mfa hia mo adweme na Satan, the prince of demons, the commander of darkness, also we busy papa obonsam Satan ankasa also ontimi ntani pa mu anse me ntani pa ni mu ansa the commander okọ on the kingdom no mu a ahonbone nyina pa ni no the tumi ekura no pa ne so tumi a ekura no eso yie papa on na eni pa mu on tani pa ba akoma de bi obetuma wu eni pa mu aye bone otumi tani pa mu enso odini pa bi mu aye ne tena bia da ne de na bi so ka nyango pa asem kwa Job in Job chapter 1 verse 6 to 7 and the Bible said nyango pa ma begina awrade anim na Satan so di omu ba bi awrade ebisa Satan say ehin na ofiri ba yi na Satan bo awrade say me fira sa aso chini ene eso na ntenante na meba so on sa ka Job chapter 2 verse 1 to 2 I can the same thing obonsam no ono oye busy man ono no okọ no oba nti onye stationary. Satan is not stationary. Just on oni faako so o kameka say station car or faako there be oni faako sa oromi okọ no oba to and through okọ no oba sa to oni o se montamfo won onam sa to we busy no odi bone nko a on dia kwani aba nko a na wodi ti ehun se sa ahonhom wenyina na o montimi ntani pam na afi nso no ye wa ahonhom bi won so na ban se bia territorial spirits na se ahonhom a omo nso omutimi edi bia bi so omo nso edi bia bi so to omo so ya ahonhom a omo ye powerful spirits a omo nso ntimi omo nso ntani pam omo dwumade na omo die no omo nso sa territorial spirits a ahonhom a edi amanso ne amantam so no omo nso makasa omo so ye powerful sa ahonhom no omo di amanso makasa okobon nsama henie mu sa demonic world ahonmoni wi asene mu no omo nso eni di so ho omo eni di so abrem akase bebre nu omo nyina falling angels omo free heaven e bae omo ye very powerful omo ye very very powerful yi ba Nyankopon otumi e bere omo ase omo tumi nyina mu no ketekete Nyankopon anim eni nti na se ye nwoto Nyankopon so na sa tumi boni a odi nsamone na eka no nkom na nkanipa enko Nyankopon nche no yetime nya hoodin e sa ho so nti sa territorial policy omo de evanse bia sa aman bi na omo di aman bi so ananse ebia amantam bi na omo di so omo so emu bi evanse the prince of Persia ba pomba tinka ba ne ebenka ba ne ngoma no no so omo so nyina ya honhom bi a omo so e control territory kase pa honhom di oka ba ne ngoma no a Daniel chapter 10 12 to 13 no ka kire me say ensuro Daniel na efri eda wode wakoma eto so se obeti ase na wabrɛ wo ho ase Nyankopɔn anim no wate wasem na me nso wonsem tina me baaye na Persia ma pomba esanka me na de baako na hwɛ Michael ma pomba titenu baako ebeboa me na metena ho ɛwɔ Persia ayemfo no enkyɛn ɔno nso ayemɔne kɛseɛ paa wonse ufene Satan nso yɛ yie na ahombɔne no saa territory no ɔno nso na ɔnɛyɛ ruler anase nti ya ne yɛ rulers wɔ prince bia hɔ nyinaa saa ebia Persia kingdom no nyinaa no ɔne ahombɔne pani a ɔno nso wɔruru eni ɔno nso oni ho adade ti ya yɛ no nso bebre saa spirit we nso no ɔmaka sɛ ɔmo yɛ ruler to ɔmo yɛ commander of that territory commander na yɛmfa nhyia adwene sɛ ya na spiritually no ɔmo control the affairs of the territory huhum no saa bia no omo affairs enema ekoso nyina no omo ne control na infancy adwum na it is the spiritual world that controls the physical world tia infancy adwum says spiritual world no and the control physical world ewiase bia yemfa ya nyhunu ahonboni wiase bia yemfa ya nyhunu no omo ne control saa wiase yatimu yi so we Nyankopɔn free Nyankopɔn tumi ne control di asa omo ne control omo ne influence enkrofo eni saa Persia ba pomba ono the prince of Persia no ono ne control saa territory ho
enti Kwarteng ho enti say power be free so ba kra no a na aye war because omo ho nyina no wona e commander ho me say yakoso ya me nyam ho asana meka omo de omo no omo influence omo decide ma territory no na for omo influence authorities omo de tumi ni ade no omo influence wo omo e ma omo ye de omo epe mo fancy adwene mu nti ye wo de ye kan say saa ahonhumi a eye Persia ba pomba kase no a Persia man nyina no wona eru no wona kura tumi wo ho na omo control ahemfo no meka ahemfo no a omo amantam ho no omo de ahenie nyina no omo influence wo omo influence to omo control the affairs of that event the territory the omo power no o man wo omo nsem na so no omo na afadi so ne o se ne obi is our prince of Greek omo nyina ho de meka nyina yen kan Bible no so Daniel chapter 10 verse 20 Daniel 10:20 no say unim de ntia me ba won che na fe mesa me Persia ma pomba no akokon na me be firi makwa hwe hela ma pomba no beba na obie Daniel ni se maba se me ko se me ko me wo no me nyanwie me ba no o mu se me kwan me firi so bo me afi pa na ekon no afi ne ye be kon afi pa na okon ne no me ko boni ono so wo ko unsa han mfo no o mu di Persia so no same unsa Nyangopon ahye bo se bi kra no a Jewfo na se Persia fo no e mo ko mo kurum anampo o mu si asondan ma Nyangopon sa ahonboni betima influence ahemfo no ni ade ade ene ebehia se ada powers bi nso ekọ o mo nto se me kwakotena ahemfo no nchai ono so okon so o so ko influence the one no beba the spiritually bi cause of sunsun the physical spiritual world no and e be control physical world spiritual world no and control physical world me fancy adwene mo saa eni wo se okọ ese wo kọ wie pa enche ada se ye kan mi no kire ma ada se kingdom be saa ba Persia chi no kingdom be ba ehela kingdom but ono so kra no prince be ba ono so benya ne prince ya ono so ebe wuru saa kingdom no ti me kọ but se me ko fire Persia ma pomba no the prince of Persia me ni ko siani ekoye wo pa ye wo pa you was said be ya maka so many influence aman no nti ye wo prince of Persia ho de ye kan nyina no sa ahonhom we ni o munya nyesa bi o muntimi ntani pa mu o ba o moduma no so aduma o mudie no so pa eni so o mbetani pa bi mani pa na abodam ana ama why baye ana sen o friend samanfo ene akom no sa na mane ma no ni na anya ahonfin ba o moduma no eso pa some influence nkrofo ma o muntimi di bone ti o metimi aketi bone abo ma anu mu kani patina bom any confusion about because omo ne kuta to me e was territory until almost say from territorial spread until omo ne di aman so until ko man bebre mu a ebetuma prince of Ghana or Hasi ebetuma prince of Nigeria, prince of Africa, prince of Europe, and prince of Britain, prince of America, Australia. Omo so pamba ho omo so ewuru until omo so na ewuru eni say enyi Nyangopon to me a aman panimfo omo kuta to me authorities no omo influence wo omo no omo decide nso ma wo omo ombre no omo decide ma wo omo edi omo metima create problems we bre eno na Daniel ebom paya obofo no eba no omo nso estade se omo esisa obofo no kwan edi ye make can say omo influence and say omo spiritually no they decide for the territory omo metima create problems we bre omo metima the papa nso aba territory ho but the effect no nso dey e be evil Embo meka ho asem o meti ni papa ne mama bebre nu aba but awie ne de be free mu aba ne de mo ne be free mu aba mo fa nsem mo adwene mo se obonsam na chade bia ne ade bia on chade akwa mo fa nsem mo adwene mu nti o influence ti mo nsam even we are Christian kwa na wa anya very care no am mpa ya Satan bet ma influence o bet ma decide ama oni mo akoma mo die but bet ma decide ama oni ya adwene but nti almost territorial spirit and they make war with the holy angels Nyangopon aso omo se omo mfa emra mesom ye no omo no ekon kwaso pa ye was spiritually unseen world no enema kwaso pa ye pa then so enam se ye de yada enti awrade abofo no na etwa ehu hia eni sa spirit ya ahonhom boni omo ba omo nsa awrade abofo no na omo ba hotefo ho bai
Ndi nemre bia no hallelujah. Very good. See abofo no omo de nkra ba no ana se omo nso eba abeboa yen ama yatimi asom awurade no omo so omo no omo edi si ani timbe bia no okon no ekoso okon no na ekoso but mebia na de omo ntimi overcome any holy angel omo ntimi overcome any holy angels ni bi omo ntimi but mebia no angels no overcome omo but eno nso de ya na enya a great war me fancy adwene mo saa ti se abofo no di nyango awurade boye ho baye na awurade kan ye ho na awurade ni ya ho oden woni eye de wope e de ho se ne tumi ase a na angels no no mo so guide ye ti sa spirit ya man se bia krono so tumi a wakankan krono so na ahom tumi kankan krono so ne kromo no wona ye krono mu pani wona e decide am krono to betuma ma awuwu aba kromo ho de opa bia betuma aye kromo ama na ye yie omo otumi me awurade kan ye ho me fancy adwene mum nanso ebi awurade kan ye ho de nanso no e wo se ekoso anso bom paye na awurade nso atimi aboa ye amen. Di minimsa fe de moti ase pa nti wa honhom a omo so e control territories nti oman bia obi they are omo very powerful pa ye pa omo so omo de no enwuma omo ye do so pa ni mo na de yanka omo nyuma ho asem ni mo ye moti ase sa ankofo we no sa ahonboni we no nyina no omo nya mena metena ni pa ba akum se ye betena ni pa ba akum nko asa da bi ni mo ye ahonhom no do so bebre owu onya kwa mbetani pa baakum no ba mo owu edomode ekuro nie oni ahonbone a omo hye na sa system no omo create system ato na system no e work here di obi wu na system no work system no e work sa di omo system wo omo so system se ewi ase e wa system a etimi kwaso ama ne yie no nim se yesu akọ na ebe hu ne ma bebre pa ndi awade kan ya hu a yesu nkonimdefo amen. Good. Yana ebinim so say demons cannot survive without host body. Yana ebinim say ahonbone no say omo antani pamu a yana ekweme so no sa ahonhon no nko antimi survive omo ntimi nsanse ba enye no kure me fan hye adwene mu yinyina wonte ase be say bra nyankopon eto ahonbone efiri soro baaye no ne nipa bi ani asase we so nyankopon mo nipa wasase we so ti omo baaye no no mo ho omo ba yansa na nyankopon ebo nipa ti nyankopon se hell yesiesie ma abonsam omo ye abo nyankopon start se o prepare no prepare hell ne ma o ma nye nipa ti ye ba aye no nyankopon bo nipa ba wi ase na nipa se ye nti nyankopon no na fe omo nya akwa betena tena nipa mu omo nya nipa mu kwan it is hamle ne na omo nti nipa mu ko ne nipa bi eni ho a omo ebetena mu nti eni obi a eni akom ho eni fanse bia adwaman honhom bia ni ho ahom ahodo bebre nu a ena ye bobodi nyina no ebia ni ho. Praise the Lord. Yes ahom bone o metimi akwati ni atinya atena sa so amana ye they can survive without human being o metimi survive amana ye wa ahom bone ehia ni pamwa bia ansa na o metimi atena se they can operate without host body to metimi operate amana ye amana omo ntini pa bia no metma tani pa mu so ayadwuma amana ye ahonbone hia nipa mwa no mo atana asem fanse mo adwene pa ye pa se omo hia nipa support bia yesi nyankopon eto obonsam etwene ansa na obonipa dine se spiritual well na omo ho ana omo ntini pa bia mu a omo asum nipa ba ewi ase no no betani pa mu to betani nipa mu a de ode ne ba ye no the better no na abaye nipa na abaye din so but any pam no omo awu no start say o frɛ wo mo na o me obi aba na obɔ ne din na wa kan ma bi a kyerɛ o there was spiritual things we be ha ye be kyerɛ mo we say omo ni ma kɔso osunsum no nipa batena awi ase no na ma akom ba ye na ma abaye ba ye na ma ye ni adwama honhom na atoro honhom na ada honhom nipa be awi ase no nipa me kan nipa mu omo nyina ya da afo nko na omo nyina anye omo nya bonsamfo nko a the mo fanse mo adwene me se o metena nipa mu no na o mo ntimi nya atumi the fallen angels no o mo nyina de se o mo ya honbone nko a ndi o metuma betena yi mu o metuma betena mu obi a o mo ye empty bia no metuma betena mu nenso o metuma kwatiw
aye bibia na omo ye bone nko a mvanhye adwuma. Evil spirit can attack you. Ahomoni bebre betimi akom nyina ho abo ba attack ohotini bi. E de ohawo ne amane aba na so saa monitor no. Sa ba na msa ohotini no. Everybody can ho ntino nobody di manu ntino me bia no. De omo ye bia na nya yie. Obonsan be monitor na saa 24/7. Ebetime gya no saa we sent na wo so Nyankopɔn abotan ne sem ebetime ezunsun fidie bebre no atwa ho ahia nanso no se sum fidie na bonsam fidie yi odi a na kwahye mark wa brabo ho me go Nyankopɔn no ene ho mabro so no fidie no Nyankopɔn bi eni bonsam fidie ho ne yehu ne adoje na fe ne fidie ayekwa na se bonsam obretugu tia ne obi a hwe na brabo mu yie pa na ye kwa ye be nyina na obonsam no oni ehu adwempa eye teamwork maka so ntimi mfa ho nsie bonsam oba bia wo bia ba wadwene de wadwene wo wutini mu de ani akoma mu asam de bonsam onim ba bia wo information de fa obia ho bia no obonsam nim information be de onipa bia wo bia no bonsam akwas ahonbone e wo be nipa bia wo bia ba bia nipa tie bia ahonbone wo ho ba wo Nyankopɔn tumi na boye ho ban e de mena obonsam attacks bi oneni mamfo bi akom ho abomu se yenkotu nipa bi so sa yenko influence nipa bi ena se yema nipa no eni sa yema nipa no na brabo ho yenso ne mfidie na yempantum na yenya no enye ne se ne de obonsa na dwuma wo ya no na se na me se ba de kan ehun ntino se osu ne fidie nyina no ha na ne fidie nyina ayekwa na mo oya sa na te de a obekwa bansa mo kan se da osi ye Yesu so no Luke chapter 4:17 o tena radi Yesu anya yenu a no se ne obekwa bansa but no obonsam yie ne nso ba nyina no ogya ne hokọ ekoya ansa o se onye se ogya ne hokọ yu o kwa ansa me kọ ansa ise de na ni aba ne ho so ti nani fi ne ho so a mesa ma ba bio saa na wo ye de onsu ye fidia de wo haw ya de kwada na adwenbena bebre se anya ni akoma bone ahantan dwa wo ne ma bebre nu a but se yekoso ade ho so Nyankopɔn asia ohu ye mobon to bon sambetima create troubles amaye te many way to get you downfall say obenya won wabo from te ye no so bebre na so attack never bad here but we must not be scared because the battle is of the Lord. Amen. Very good. Okono erade kon ti okono obon sam okan nia waka urade Oka 1 Samuel chapter 17 verse 47 was the battle is of the Lord. A corner, a radical. The radical come so far as ya, the dear one say, when a country in here, or obey and prop him. Radical said and prop him because also when young upon the over try, or come a brain so. Even ye pa and I feel so. Bonnie, I can want some Casano. Satan never sleep. And Satan never sleeps. Obonsam wonna. Bonsam wonna. Onna ho morning na wonna. Nya ka se de wadanti aye free. So bi da na fe aye free na mi wonna. Na afi do nyane a wasa kiri troubles amaye. Da bi o. Yese obonsam wonna. Enti mo me ni na ho wonna. Oye adwuma day and night. Oye adwuma day and night. The wonna. Nya ka se wada. Ese wada aye free pa ye ho atoye. Ti mo obi ama ni na ho. Na Satan ne botai ka se ne se what do how any bebre se obet my influence nipa asori etia amanipa bi asori etia wa brabo na fe wa brabo no no wa se no but rade kan ye hu a the battle is of the Lord. Amen. Omo nyina ye sorry ti okono erade kon ti yemfa ya wura nsi Nyankopɔn mu ye won se ahonhom bebre nu a territorial expression they are very powerful. Omo decide ma wo mind ti o man bi wono ma omo the problems bi ato man no mu because omo control authorities powers any ade ya me boy be kan mo asem pa ye pa ti o se me ko na ma kone Persia ma poma na ma ko na me kwa me free me ko ya nche Greek be poma so be ba expect troubles me ko me kura no we be ba me ko fight o me say me ko ekon no spiritual will be so pa ye pa because say wo man kokon a Jewfo no a ne ne ma bi wo ha ahonbone no influence ahemfo no ti omo ko a wose me ko tran yemfo ne nchai nyina me kan ho asema kire mo yesi Nyankopɔn se ba de hu ye mo bo eri azaka sie ma o Nyankopɔn ene wasa na ba hwe ye onkyere kire penti e menya somdwie era wase o Yesu din mu amen.